ene ya bom pae to me nyina wura wona hoden nyansa ni nimde nyina ya wodia eda wase ohwe so pa na obambom pa ene nso wodi ya ba wanim enim se obesiesie ansa na efiri wanim akọ eda wase o Yesu din yimu amen. Yɛde Nyankopɔn ase sɛ Awurade gu so esiesie sɛ yɛsua egi se ho asɛm ewiase ahodoɔ no yɛhu cosmos ho asɛm okumini ho asɛm ɛna afei nso yɛwɔ ewion ne nyinaa de akyerɛkyerɛ mu a na yɛhu sɛ yɛkenkan Luke chapter 20:34 to 36 no yɛhu sɛ yɛwɔ 2 ages na ɛwɔ hɔ di ene nanso no saa age si ho adesua no first and second age yi ye ka owusori ho asem ye ka owuo ho asem eni se bit matiase pa ade a ye se ne man nan bi ho a itimi esua ho asem na timi aboae na ne man nan no ene ebe hwe mu mienu ye ka two ene ye 2 times of death 2 types of death owu ahodo mienu san se ye ka owu asem a eni se yakoma atuo ne mom enya hu ne mode na intimi emfa entena se yehu se eje di kan no mo no awade ene awowo ene owu ne koso owu ene awade ene awowo bere mu ne yewoyi na efiri adam abere so eba koso a to aso akosi awade ne maye mu ena awade ene awowo ne owu ebeba na wieye ti second age na ebeba ne mu no ene de owu nim na yade nso yade nim awowo nim ena afi awade ne saa na man nyina no ne nyina ne hobio me ka awade maye no owu soro na chi no saa ne ma wo nyina betwam entina wo se itimi edikan ehu ne ma bi kakra ne timi boae de hu se first age ne mo no owu hu asem hyem second age no owu soro ye hu asem bebre no ana wo mu na ebetimate saa na ma wo nyina ase dise ne ma na we bi a yebesu nyame boa saa your physical death and your spiritual death, spiritual resurrection, and your physical resurrection. Which they say you hunamu wo and your humu wo and your humu usori and your hunamu usori. Now, say bet me at the Bible nasi ye pa dia, Sanama way. You can say usori ase. You can carry Bible no baby or bo usori din. Baby obo wudin itimeti ase de a na je se sa na manan timba kane maye pa bisa se ages ya kan wansem no edi akotene pa ye pa so utimeti sa na manan wo nyina se wie de a afi fa bible no na obo din se resurrection a bidun se resurrection we de aye huhumu wo sori ho asem no wo ka resurrection we de physical resurrection na owu we de physical death en ho asem na ka we so de huhumu owu na ni nyina mo no se eye physical o eye spiritual o obo owu din ananse obo owusori edin a contest no ne betumi de ate ase tene ya ne ya hye ne so bebre because o ka Bible no a otaka especially se we hear Revelation 20 a ho ya na akinye kakra bebre no a ho kakra ebinom gidie no o monte ase ho no enkonfise ho no oka owuprenu bi hu asem owuprenu bi hu asem second death ehokro no an so sa ka first resurrection bi hu asem ena wasa so ka ebi amfrenchi ampem bi ahenie bi nti eno no ebinim wogidie ne enti ase bufuro bi bada se Nyankopon ye adom na yete owu asem ase na yete owusoriye ahodo hu nsem ase a oka ho no a ebebie wani ama otimate ase ntam di ye no nso ti ene no ye beka mienu no ho asem yentimi nwie for ne nyina ti ne ebehwe 2 types of death owu ahodo mienu a ewo ho owu no ewo na ahodo mienu na ewo ho ene ye po yempo eye mienu na ewo ho ye mfa nhye adwene mu di yenhwe ye wo honam wuo ho physical death honam wuo ebra nipa eka honam wuo di a ebitotu ye nyina obi a honam wuo ne so nipa wagya na home mu no afi wafiri mu
nipa na te ase a ɔhome ne parts nyinaa yɛ adwuma organs nyinaa ne ho akwae nyinaa bia yɛ adwuma kama te ma ne yɛ nipa ba ebeduru mebe no na nipa na gyaa ne ho meyemu afi ɔnka atiasefo ho bio owuo ho asam de yɛmfa ba abɔrɔ koraa ankyerɛ mu a ade bi a ɛkɔso da bi a ɛka physical dem honam wuo ɔka nyankopɔn asɛm wɔ Psalm 104 verse 29 a wɔse wode w'ani hinta na ɔpatu na woyi wɔn ahome na ogyae mu na ɔsan kɔ mfuturo mu wɔse you take away their breath they die and return to the dust ɔkyerɛ sɛ nyankopɔn agye nipa home fi ne nsɛm a na nipa no na afei de wawu na afei wɔsan akɔ dɔteɛ mu ɛde nipa yɛn home na mframa a yɛn home kɔ yɛ mu no a no ɛbɛdu bebe no na afei mframa na sizi na afei ntumi nhome bio na sɛ ɛnyɛ dwuma bio te afei ɛberɛ a yɛ organs nyinaa nyɛ dwuma bio no yɛ brain no adwene no afei deɛ ɛsizi sɛ ɛyɛ function anaasɛ yɛ akoma ɛne deɛ aka ne nyinaa na afei deɛ ɛnyɛ dwuma bio wu a na kyerɛ sɛ afei deɛ nipa no na yɛwu nti sɛ yɛkenkan wɔ se sɛ woyi wɔn ahome efiri wɔn nsam a wɔn wu ne saa sɛ yɛmfa nhyɛ adwene sɛ yɛn nkwa wɔ Nyankopɔn nsam yɛn nkwa no yɛn home ne yɛn akwa nyinaa no Nyankopɔn de control te ɔhome no ogye firi nipa nsam a nipa no obegye mu nti afei nipa no obewu afiri wiase te mmerɛ a onipa wakoma ne wadwene brain no ebesi sɛ ɛfa nhyɛn no nti afei deɛ na afei nipa no ɔbɛyɛ lifeless na afei deɛ deɛ bɛbaa ne sɛ ɔyɛ departed soul na afei nipa no ɔyɛ departed soul afei deɛ wakra firi wiase yɛn nyinaa nso nim sɛ ɛda hɔ ma nipa biara sɛ obewu prɛko na ɛno akyi atemmu bɛba Hebrew chapter 9:27 ɛda hɔ ma nipa biara obi a wo wiase biara ne deɛ obewu woyɛ papa a obewu woyɛ bɔne a obewu meka honam wuo deɛ woyɛ papa a obewu woyɛ bɔne nso a obewu demo yɛ papa na ewu na nso yie wɔso yɛ bɔne na ewu a ɛnyɛ papa demo nso wodi asɛmpa na nkyerɛ sɛ ungu mpanimfo aba wiase kɔ nyinaa hotefo aba wiase kɔ nyinaa no wɔn nso som Nyankopɔn sɛ ya wɔn nso suro owu a wɔn bɔ mpaeɛ nanso duru hɔ no owu bɛfa wɔn kɔɔɛ nti owu deɛ woyɛ deɛ nea ɔbɛfo akɔ nanso sɛ bɛyɛ a yɛbɛwu ɛwɔ ne papa mu ne adeɛ yɛhia nti ahotefo wu abɔnefoɔ nso wu nti nipa ntena saa sɛ wɔyɛ so da biara nipa nkyɛne boɔ sɛ ɛbɛtena wiase wu mu da biara ɛdeɛ nea dɛkɔ yɛbɛwu na afei yɛhwɛ nipa no a ne yɛhu ne bio ɛwɔ asase so nti owuo deɛ efiri ase efiri Adam abrɛ so na ɛbɛtoa so saa kɔsi sɛ Awurade bɛba nti wei ne ɛfɛ ne physical death nti wei na ɛhuhum wuo ɛne sɛ nyame boa Yesu akɔ no yɛbɛhu sɛ honam wuo deɛ a yɛbɛnya honam owusɔre yɛn so a yɛbɛka ho asɛm akyerɛ mo na deɛ yɛnka ho asɛm yɛnhwɛ sɛ yɛde ka ɛhunu physical death yɛhu sɛ honam de obiara bɛwu afi yɛsi mu bebrenu awu nkɔfo bebrenu abusuam nkɔfo posters bɔbɔ daa ho a ɔmo departed souls a ɔmo firi wiase kɔ ne bebree akronkronfo wɔ mu adebɔyɛfo wɔ mu woyɛ papa a wobɛwu woyɛ bɔne nso a wobɛwu nti ɛda hɔ ma nipa biara so wobɛwu nti Onyankopɔn na kɔntoro nipa yɛn home ɛne yɛ akwae nyinaa nti yɛmfa yɛwerɛ nhyɛ Nyankopɔn mu ne yɛhu sɛ Onyankopɔn ɛna ɔka ɛba mu ɔne hyɛ nso a ɛgyina amen good afei yɛhwɛ spiritual death honhom wuo sɛ yɛhu honam wuo nti afei woka abayɛ bɔne aka sɛ asɛm asi wuo a bohu sɛ bi a honam wuo no wɔka ho asɛm obi maame ewu obi papa nso ewu obi yere ewu obi kɔn ewu obi bɛwu a wɔte ne suo nti owuo deɛ ɛda mansan kɔn mu honam wuo no ɛna ɛwɔ honhom wuo no nso no ɛne sɛ yɛne Nyankopɔn ntam ɛteteɛ a ɛnam bɔne so Onyankopɔn wɔn ne ntam atete separation yɛ sɛ oni Awurade ntam atete na deɛ ɛma yɛne Nyankopɔn ntam ɛteteɛ no ɛyɛ bɔne nti obi ne Nyankopɔn ntam ɛtete a spiritually no wawu spiritual death is separation from God caused by sin spiritual death yɛka sɛ honhom wu a na gye sɛ spiritually no oni Nyankopɔn ntam atete separation aba oni Nyankopɔn ntam ɛsɛ nka obi ne yere na ɔmo gya awadeɛ separation aba Nyankopɔn so honhom mu no sɛ ni Nyankopɔn ntam bɛtete a deɛ ɛma yɛne Nyankopɔn ntam ɛteteɛ ɛyɛ bɔne na de separation ba te sɛ nipa oni Nyankopɔn ntam tete a honhom no wawu do woyɛ te ase wote ase deɛ nanso honhom no na wawu te sɛ owufoɔ oka Isaiah 59 verse 2 a montwere ntoɔ sɛ deɛ tete yɛ ni Nyankopɔn ntam no ɛyɛ bɔne sɛ oni Nyankopɔn ntam tete a na gye sɛ oni Nyankopɔn ni biribiara yɛ bio Awurade no oni ni Nyankopɔn ni biribiara yɛ na de sɛ obi a wawu da mpam mo nyinaa mokɔ sɛ yɛda obi da mpa mu a na nso saa nipa no wɔne ate asefo ni biribiara yɛ
de ekoso obiara ni ho a ohunu okasa wonte usua wonte wosere wonte de obeye bia wonte saa na nipa nso ye tim Nyankopɔn anim sɛ honhom ne ewu a ne de sɛ obi a ɔyadeda no ɔda hɔ a bibia ekoso obiara no wonhunu saa na nipa nso oni Nyankopɔn ntam tete nso a nyame mu ade bia ne Nyankopɔn akwan bia ne Nyankopɔn asɛm bia no wonte Nyankopɔn kasa ho a wonte Nyankopɔn so kasa nipa ho a wonte ndi obi Nyankopɔn ɔnte Nyankopɔn kasa ana wonte Nyankopɔn ni bia no wɔyɛ wufuo honhom no wawu wɔte asɛdeɛ nanso wawu ndi wawufuo bebre no a owi ase Kristofo bebre kra ɔmo so Nyankopɔn kra ɔmo so Nyankopɔn kra no dodo no ebi awufuo wɔn awu Nyankopɔn anim ndi yɛ kan sɛ obi awudi a ne sɛ oni saa nipa no oni Nyankopɔn ni bibia ɛyɛ ti yɛ wɔn nti sɛ yewu honhom mu a yenyina hu de ade to ho akyerɛ mo ne sɛ onipa no owu na okasa no ho a okasa a wonte do be no bia na oda hɔ onim de ɛkɔ so edi saa na yewu honhom mu nso a sɛ bɔne ekunya ne a na yɛnte ase biowu a na afei abɛyɛ wufuo Nyankopɔn anim ne sɛ nipa no ɔbɛyɛ obi a ɔwuo honhom no ɔyɛ wufuo Nyankopɔn anim na bɔne na de owuo ba bɔne na de owuo ɛba owuo a ɛka ho asɛm yi a ɛnya honam wuo na ɔbɛwuo no ne mo yɛ honhom wuo no bɔne na de ba enti sɛ bɔne ba na owuo aba te owuo ba na abɛku yɛn te owuo ni ku yɛn a na afei abɛyɛ wufuo Nyankopɔn anim te bɔne de owuo ba te bɔne ni hɔ a owuo ni hɔ enti bɔne ba pɛ na owuo sɛ minie na afei owuo nso ba pɛ a na abɛku yɛn spiritually honhom na ku yɛn na afei ɛyɛ awufuo Nyankopɔn anim na afei yɛnte ase ɛwɔ Awurade anim bio enti honhom no honhom wuo ne sɛ nipa no te ase ho na mu nanso no wawu ɛne ba sa ɛfɛ na te ase awuo nipa no wɔte ase nanso wawu o ɛnyɛ honam wuo no wawuo na mu Nyankopɔn anim no oni nkwa Nyankopɔn anim no oni nkwa nti ɔyɛ wufuo nti yɛfrɛ mo te ase awuo and the spiritual death is when a person is alive but dead spiritually is alive or te ase die nanso wawu honhom wawu owu bɔne akuno ti bɔne ene kunyɛ ti mo yɛ hɛn nso pɛ yi panti ewu bia besuro de a mo ma yɛ nsuro bɔne nti Adam ne Eve ɛmena mo ti duaba ne bi di yɛ no ɛna ɔmo wu yɛ ɛwɔ honhom mu Nyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ duaba yɛ ma mo nti bi ni na Adam bɛdi bi yɛ no mbewu ti Adam mo ti bi di yɛ na da no ɔmo anwu ɔmo wu honhom mu Onyankopɔn anim ne Nyankopɔn sɛ ɔmo de sɛ obi a wawu ɛdeda no kwafe de ɔmo nti Nyankopɔn ne bio ɔmo nam Nyankopɔn akwan so bio Awurade hu ɔmo sɛ ɔmo te ase bio ɔmo nyanti duaba ne mi ni eniye de na ɔmo ya te ase fo Nyankopɔn anim na ɔmo te ase sɛ de obi a onwu ya me gyina mo ni me ya te ase fo ne mo sɛ nipa wudi a na oda hɔ de a na oyɛ owufuo ti Adam te duaba ne bi di yɛ no ɔne Hawa na ɔmo nya te ase fo bio na ɔmo yɛ honhom awufuo ɔmo awu Nyankopɔn anim Nyankopɔn kan sɛ ɛda mo bedi bi yɛ no mbewu spiritually mo bewu ti owuo de wote honam wuwu ase sɛ nipa na ɛda hɔ a bibi yakɔso bia wonte a na wobɛte honhom wuwo nso ase sɛ obi ewu honhom mu a saa na wɔte Onyankopɔn anim Onyankopɔn kasa wonte Nyankopɔn ne wonte Nyankopɔn kasa bibi Nyankopɔn yɛ bia no nti oka Nyankopɔn asɛm Genesis chapter 2 16 to 17 a ɛhɔ na ɔka honam ɔka Adam ɔmo ti duaba ne bi di yɛ no ɔmo ti bi di yɛ no ɔmo yɛ bɔne na owuo beku wɔn afei spiritually no ɔmo akɔsum mu afei deɛ ɔmo afiri han mu nti ɛba saa na ɔmo abɔyɛ te ase awuo yɛka sɛ obi yɛ te ase awuo a oka 1 Timothy chapter 5 verse 6 ya Timothy chapter 5 obi ɔte ase nanso wawu bɔne akuno ade te wɔne Nyankopɔn ntɛm oka ba wɔsena deɛ ɔbɔ hɔhwie ne deɛ wɔyɛ te ase awuo saa na Bible no ka 1 Timothy 5:6 so nipa wɔse obi yɛ okunamfoɔ na ɔhwena kwan yie na ne yɛ nyinaa nyina ahohwie abrabɔ na ɔba ɔkɔ asɔre deɛ ɔkɔ asɔre na saa nipa no ɔyɛ te ase awuo ɔte ase nso awu yɛka sɛ obi yɛ te ase awu a ne kyɛ saa nipa no wɔte ase wohu sɛ wɔkasa ɔnante odidi ɔnom ɔyɛ biribiara kama ɔbɛkenka Bible ɔkɔ asɔre biribiara asɔrefoɔ yɛ bi ɔbɛtumi ayɛ bidiɛ nanso ne berɛ a wɔte mu no wawu ɛnɛ saa nipa no wayɛ bɔne wɔ Nyankopɔn hunu sɛ ɔte ase bio ɛni ɔte asefoɔ no obi a ɔyɛ kronkron ɔte asefoɔ no obi a ɔwɔ nkwa wɔ Nyankopɔn anim na sɛ nkwa ne firi yɛ mu deɛ a na bɔne ɛna ma nipa ɛda ne te ase awuo nti mo yɛ no nso nti obi wɔ hɔ a
nti tiase awuo mu nyina ka so bi tiase ne sa nipa no tiase ne nso wawu ti nipa nyina de ye wufuo awo Nyankopɔn anim nipa nyina bise nyina ye bɔne ti ye nyina ye bɔne ka Romans chapter 3:21 Romans chapter 3 was ye nyina ye bɔne ti ama Nyankopɔn anim nyam na boye ti ewiase bɔne na ɛma ye wufuo mo fa nhyɛ mo adwene mu huhumu e ka so obi ewu huhumu a ye sɛ bɔne na eku no ti nipa na da ne bɔne fo Nyankopɔn anim ti nipa nyina so ya bɔne fo Nyankopɔn anim nipa nyina awu ti nipa nyina etete asede ne nso yawu nti na mom ɛna nyame bo ame ɛbɛka ho asɛm akyerɛ mo sɛ yewu a yɛte asie yewu a yɛbɛhia spiritual resurrection ɛnya mɛka ho asɛm nti spiritual resurrection bɛba Nyankopɔn bɛnya no afra wufuo mu ansa ɛna ɛno nso ho asɛm bɛka kyerɛ mo no nti resurrection no wuwu ni anya ne wo a ansa na wawu a meka spiritual resurrection bɛka ho asɛm ehia pa na me de we di kan ansa na mo ate asie nti nipa na wu ɛwɔ Nyankopɔn anim wɔnte ase onim kwa yɛsɛ yɛnyane ne fra wufuo mu ansa yɛnkenka Luke chapter 9 59 to 60 nipa bi a Yesu ne kasa a wɔkyerɛ sɛ wɔne onye wufuo na ɔyɛ ɔteasefo na ɔka kyerɛ no ɔka kyerɛ wɔforo sɛ di machi na ɔno deɛ wɔse ma me kwan na me nkɔsie mɛgya ansa ɛna wɔse no sɛ ma awufuo nsie wɔ awufuo na wo deɛ kɔ na ka Nyankopɔn asɛm ma awufuo ensie saa nipa yi wɔse Yesu di machi ɔne ɔngui mehɛ no nso sɛ Yesu kan ɔne ɔyɛ teasefo wɔse Awurade ma ɔma no kwae ɔne ne bɛnante ayɛ Nyame adwuma ɔyɛ kronkronni ɔyɛ onipa bi a ɔwɔ nkwa Nyankopɔn anim na but ɔyɛ sɛ nkɔbɛyɛ full time no ɔne Yesu baabi a Yesu bɛkɔ bia na nkɔdi n'akyi nanso wɔsɛ sɛ ɔma no kwae no ɔpapa ebi ɔpapa no ɔpapa kora bakora tinka ɔyɛ ɔpapa yie wie no kɔwu ɔpapa osie ɔpapa wie a na nkɔbɛdi Yesu akyi Yesu hwɛ manfo ma awufuo ensie wɔ mo awufuo wo mo awufuo no ɔmo awu ohunhun na ɔmo nte ase no mo nyɛ saa wo de onye awufuo wo te ase mo yɛ no nso ndi yɛ awufuo mpa bebre no ate wi ase ɔmo yɛ awufuo mo sɛ nipa no na mo de yɛ nanso Nyankopɔn anim wɔyɛ awu onim kwa Nyankopɔn anim ti obi a onim kwa Nyankopɔn anim ohunhun bia no wɔyɛ awufuo ti sɛ ɛna Yesu ka kyerɛ Yesu sɛ a owura Yesu owura wo de onye awufuo wo te ase ti ma awufuo no wɔn awuwo no wɔn nim kwa no wɔn nyɛ saa adeɛ no ɛhɛ no nso nti yɛwɔ nkurɔfoɔ bi te ase a wɔn yɛ te ase awuo amen good okay ti ehun sɛ awufuo no obi a onim kwa Nyankopɔn anim na bɔne ne ku yɛn honhom mu no na bɔne ba yɛ abrabɔ mu a yɛ sɛ ɛde sɛ obi a wawuo ti ɛhɛ no nso let the dead bury their dead but you go and preach the gospel ma awufuo nsi o ma awufuo ma awufuo wo de onye awufuo wo te ase Awurade agyew wo nkwa Nyankopɔn anim wo yɛ living Nyankopɔn wo sɛ wo te ase wo ma me no papa no nyinaa na wo nyinaa wu wo nyinaa de sɛ nkɔfo bi wo mo wu Nyankopɔn kasa wo monte wo monte Nyankopɔn ne Nyankopɔn kasa wo monte wo yɛ awufuo wo mo te ase de nanso wo nyinaa ɛka awufuo no ho awufuo wo wi ase dɔɔso pa nipa nyinaa yɛ awufuo wo yɛ honhom mu asɛm o gisa wo yɛ resurrected ansa gisa nyane wo fra awufuo mu di yɛbɛnya ne yɛfra awufuo mu no yɛ mu mienu yɛ spiritual resurrection wɔ hɔ ɛna ɛwɔ physical resurrection a Nyame bɔ ame adesua yi yɛbɛsua ho asɛm nyɛ hwɛ ti owura yi deɛ wɔyɛ resurrected ɔnyɛ te ase awuo ɛnyɛ ne fra awufuo mu nti ɛnhɛ no nso pa nti na Awurade sɛ ma awufuo nsie wɔn mo awufuo amen ba ɛno nso nkyerɛ sɛ bi a obi yɛ ɔte asefo a onsie awufuo wo deɛ yɛka awufuo no anyɛ sɛ deɛ ɔwuo da hɔ na yɛka sɛ ɔyɛ awufuo na mmom sunsum no wawu te sɛ obi a wawuo honam no da hɔ saa ne yɛka ho asɛm na wei deɛ Nyankopɔn anim no sɛ nipa mmienu gyina hɔ a wei ne wɔte sɛ obi a wawu a ɔda mpam Nyankopɔn anim na wei nso te sɛ obi a wɔte ase a ɔno nso wɔnsu enti asase yɛte so yi yɛwɔ ate asefoɔ ne awufoɔ wɔ sɛ Awurade bɛba babu ate asefoɔ ne awufoɔ atɛn ɛwɔ ne appearance wɔ ɔba a ɛnyɛ ate asefoɔ ne awufoɔ yɛwɔ wɔn te ase Nyankopɔn ne hu wɔn te ase yɛwɔ mu mmienu o yɛwɔ ate asefoɔ mmienu ne yɛwɔ awufoɔ nso mmienu a ne yɛka ho asɛm akyerɛ mo no yɛba so nti owura yi deɛ nti Onyankopɔn no ka Bible no a Nyankopɔn nyɛ awufuo Nyankopɔn God is not a God of the dead but the living Nyankopɔn ɔnyɛ wɔn mu awuo no ɛna wɔn Nyankopɔn no o dabi ɔyɛ ate asefoɔ ɛni sɛ ɛmɛ na yɛte asie
So yanya resurrected. I make one man say, why you resurrected? Yanya no frɛ awufuo mu. Wawu bɔne mu. But yanya no te sɛ obi a wawuo na nko asɔre. Enti Onyankopɔn anya awufuo Nyankopɔn yenkenka Bible no. Yenkenka ɛwɔ Luke 20:37 to 38. Sɛ awufuo nya ne de Moses ho kyerɛ wɔn owura no ɛho asɛm mu sɛ ɔfrɛ Awurade sɛ Abraham Nyankopɔn ɛne Isaac Nyankopɔn ne Jacob Nyankopɔn na ɔnya awufuo Nyankopɔn na mmom atiasefoɔ deɛ ebi sɛ wɔn nyinaa atiase ma no Nyankopɔn nya awufuo Nyankopɔn yɛ ka sɛ ɔnya awufuo Nyankopɔn a ɛnyɛ yɛn nuanom a wɔn awuo am yɛsi wɔn awuo yɛsi wɔn ayɛ awufuo no no ɛnyɛ wɔn na wɔn Nyankopɔn nya Awurade no nya saa ɛna saa Abraham nyinaa awuwu ahotefoɔ no nyinaa awuwu but Onyankopɔn nya awufuo Nyankopɔn nkɔfoɔ bi a wɔn nyɛ resurrected wɔn te bɔne mu a yɛnyi wɔn mfiri bɔne mu a yɛnya ne wɔn mfiri bɔne mu no sɛ yɛnya ne wɔn mfiri bɔne mu a wɔyɛ born again a nyame bɔ bɛba so enti wɔn a bɔne ɛko wɔn nyinaa no na wɔn nyinaa yɛ awufuo Nyankopɔn anim nti wɔn awuwo nyinaa spiritually wɔn Nyankopɔn ntamade teɛ wɔn nam Awurade akwan so na Nyankopɔn kasa a wɔn nteɛ ɛdɛ sɛ deɛ obi wu a ɔkasa ne ho a wɔn nteɛ no saa na awufuo no te Nyankopɔn anim wɔn nte Nyankopɔn ne wɔn nte Nyankopɔn kasa enti obi a wɔn nte Nyankopɔn ne obi a wɔn nte Nyankopɔn kasa bia no ɔyɛ awufuo Nyankopɔn anim na saa nkrɔfoɔ deɛ Awurade nyɛ wɔn Nyankopɔn na atiasefoɔ wɔn te Nyankopɔn ne wɔn yɛnya ne wɔn afiri awufuo mu ɛnyɛ physical resurrection no yɛnya ne wɔn afiri awufuo mu no wɔn na te Nyankopɔn wɔn na yɛ atiasefoɔ enti Onyankopɔn wɔnyɛ awufuo Nyankopɔn nti yɛsom Nyankopɔn a yɛnyɛ very careful pa yɛsɛ Onyankopɔn wɔyɛ hwan mi Nyankopɔn nti yɛme bɔ no yɛsua mɛkyerɛkyerɛ mu yie paa ɛduru paato no yɛsua resurrection deɛ no a cause hɔ na nsɛ bebree no a hɔ nti monyɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ Nyankopɔn Abraham te ase ma no deɛ yɛteɛ ne sɛ Abraham te aseɛ no ɔno onya honhom mu resurrection ofiri bɔne mu nti yɛnyane ne firi awufuo mu nti na ɔyɛ living being wɔte ase Onyankopɔn anim Nyankopɔn kasa a wɔte Onyankopɔn akwankyerɛ biara na ohunu enti na ɔte ase ɛna owu yɛ nti wote ase a Nyankopɔn anim no onyane ofiri awufuo mu a woyɛ living being woyɛ te asefoɔ uwu nso a sɛ ɛbɛkɔ biara deɛ wote ya na woteɛ enti owu deɛ nkyɛngye Onyankopɔn anim honam wuo nti Abraham honam wuo no owu yɛ no ɛnsesa na Onyankopɔn anim ahotefoɔ nyinaa wɔn te ase a wɔn nya resurrection no yɛnya na wɔn firi awufuo mu sɛ Yesu ka kyerɛ akoa no sɛ wo deɛ ma awufuo nsi wɔn awufuo wo deɛ woyɛ resurrected wowɔ nkwa wote ase wɔn anim nti saa nipa no wɔte ase Onyankopɔn anim no honam wuo ba o wɔn wu yo Nyankopɔn wɔte asefoɔ wɔte ase ma Awurade nti owuo ntumi nsensa yɛ ɛni Nyankopɔn ɔnyɛ awufuo Nyankopɔn wɔnyɛ kɔnkɔnsanfoɔ Nyankopɔn wɔnyɛ awaresɛnfoɔ Nyankopɔn wo wɔnyɛ nnwamamɔfoɔ Nyankopɔn wɔnyɛ apɔsɔnsɔnfoɔ ne akɔyɛnsanfoɔ Nyankopɔn na wɔyɛ ahoteefoɔ Nyankopɔn amen nti nyame boa yɛbɛhwɛ paa yie paa nti Nyankopɔn no sɛ wote ase honam mu na yɛte ase honam mu yi menim sɛ emu bi wɔ hɔ a yɛayɛ resurrected owusɔre no yɛnsa ka bi first yɛnya resurrection no resurrection na mɛka ho asɛm no yɛmu mmienu o yɛwɔ physical resurrection hɔ ɛne yɛwɔ spiritual resurrection na wonya spiritual resurrection ne deɛ a ɛne wote ase o wuwu o honam wuo ba o ɛnsesa location ɛnsesa Onyankopɔn anim sɛdeɛ wote yɛ no a Nyankopɔn wote ase ma Awurade enti yɛwu o yɛte ase o yɛ Awurade dia yɛwu o yɛte ase o because wɔnyane yɛ afiri awufuo mu wɔnyane yɛ afiri awufuo mu ɛnyɛ honam wuo ne wɔnyane yɛ afiri mu o amɛka ho asɛm akyerɛ mo nti munya very careful pa na asɛm a yɛka no ɛhu yie paa nti yɛse sɛ nipa no ɔyɛ wufuo a ɛwɔ Nyankopɔn anim a kyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛkasa nipa no ho a wɔnte sɛ nipa no na mmom kyerɛ sɛ na sɛ Nyankopɔn kasa nipa no ho wɔnte deɛ a sɛ wawu owufuo na ɔkasa ne ho wɔnte Nyankopɔn kasa wɔnte Nyankopɔn ba ne ai wawu sunsum nipa bebree no awu mu ho wɔyɛ te ase awuo mo me nya dwene sɛ okɔ asɔre
o kan ka Bible na se onya resurrected nko ade a Onyankopɔn ni no wo ya wufuo o ka wo mu awuo nyina awufuo awuo nyina dead wo mu awuo nyina ho na Onyankopɔn no na wa resurrect ene ha de enya hunam wuo wo nwuo nanso nipa no wo de se obi a wuo bɔne aku no to mo nyina wusa na mo nyina awufuo nko na mo guo saa na Awurade na Onyankopɔn mo bro so a na wonya no wafiri saa awufuo no mu na Onyankopɔn wa resurrect wafiri saa awufuo no mu na fa wo ti asem Awurade and wo mom ti ase no wo mom Awurade yɛ atiasefo Onyankopɔn atia Abraham ti asem no Abraham ti asem no na mom Judas wan ti asem Awurade kai wan ti asem Awurade bi so wo wudini wo ya wora sani me hanu nso na men no menim sɛ hwana tin sam na se ni pasa na ti ase aha ele Onyankopɔn ase nti nyame bo a memba details pa yie pa Onyankopɔn sɛ afei mo hu awufuo no nti awufuo ɔmo Onyankopɔn ne Awurade ana nti Onyankopɔn ne awufuo Onyankopɔn oni ɔmo ne bibia yɛ ne ayatiasefo nti anya hunam wuo de obiara bawu nti wu a honhom no hunam wuo no awufuo yɛ ɔmo mienu o yɛ ɔmo awu ɔmo nyina wada kamera mu ɛyɛ physical death ɔmo nyina akɔ ani Abraham no nyina awu yɛ ani yɛ wɔ honhom awufuo no so ani de ehu pa na sɛ obi a wɔte ase a ɔyɛ spiritual death for de ne ho wɔmfa so wɔkyɛ obi a wawu a wanyɛ resurrected ansa na wɔwu ko ne nda so obi ani ho ma no te mara yɛte ase yi hwene yo na saa resurrection we no ɛbɛyɛ adwuma saa wɔ first age mu saa resurrection bɛka ho asɛm deɛ ɛyɛ adwuma wɔ first age mu na ɛbɛ end before the end of the first age ɛbɛka ho asɛm ɛbɛ end before the first age mɛka ho asɛm akyerɛ mo amen nimam good nti yɛ kan sɛ a person without Christ is dead nipa biara no a wonni Kristo biara no wawu ɛnyɛ wano o yɛn no nso nimam the good news that spiritual death can be reversed if you repent and it is some of our spiritual death no I am whom wuo no a wo de sɛ obi a wawu a ɔda mpa so Onyankopɔn no ka hwee a wɔnte no bɔne na ayɛ saa no si yɛte asede a ebetuma reverse ama na yie sɛ nipa no repent nipa nya dwen sakyera pɛ na ebenya na fra wufuo mu ti bebre wo Onyankopɔn nya ne ɔmo fra wufuo mu ɔmo nya wufuo bi ɔmo nka wufuo ho ɔka wufuo ho de a ti aseɛ sɛ Onyankopɔn ɔnya Onyankopɔn wo waka ne pɛn sɛ Onyankopɔn nya awufuo Onyankopɔn ɛnyɛ wɔn mo awu wɔn sɛ na karama mu na wɔka wɔn asɛm o ne mo spiritually no wɔn mo awu no a wɔn ntene ne ɔka sɛ wɔn ntene ka saa nipa na wu bɔne ekunu no wɔnyɛ Onyankopɔn nti awaresefoɔ akorɔmfoɔ awudifoɔ wɔn nyinaa Onyankopɔn a no ti sɛ yɛnti ase nti yɛsɛ owuo we ɛsate firi ho abrɛ so Adam abrɛ so nti yɛn nyinaa mbra me de asɛm ba na wie deɛ ma owuo nyinaa ba na sɛ nipa nyinaa bɔne Romans chapter 5:12 wɔsi yɛnti sɛ de nam onipa baako so na bɔne ba wiase na owuo nam bɔne so baayɛ no saa na yɛyɛ na owuo tena ka nipa nyinaa ebi sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔne ne sɛ eblem Adam bi ewuo ne sɛ eblem Hawa bi ewuo bi sɛ wɔn yɛ bɔne na akɔ blem obi wɔn yɛ bɔne wɔn ma na baayɛ kora wɔn so ayɛ bɔne bi te hwɛ wo deɛ ne ka yɛn hwɛ yɛ deɛ ne yɛn ka o adidifoɔ yɛn hunu sɛ yɛyɛ resurrected ana nyɛ resurrected Awurade hu yɛn mɔbɔ mmra me de asɛm ba na wie the reason we are all dead is spiritually is that yɛn nyinaa yɛ bɔne the reason ama yɛn nyinaa yɛ wuo nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa yɛ papa ntira ana ti sɛ deɛ owuo wɔ nyinaa gyina so yɛ deɛ bɛyɛ bɔne deɛ tete nyinaa deɛ de ba yɛ nyinaa yɛ bɔne ni hɔ a owuo ni hɔ ti bɔne ni firi hɔ pɛ owuo eni hɔ wɔn yɛ nyinaa yɛ nsɔre yɛfɛ good afɛ ni yɛbɛhwɛ huhumu owu sɔreɛ ni ahwɛ physical ni ahwɛ huhumu owu sɔreɛ sɛ ɛnɛ yɛn hunu sɛ huhumu wuo nie yɛade da Onyankopɔn anim bɔne yɛ ko yɛn Awurade hu yɛn mɔbɔ yie Awurade ne bi ba ɔsɛ wɔn ba te Onyankopɔn ba ne wɔte Onyankopɔn ba ne a wɔbɛnya nkwa wɔwu kura wɔbɛnya nkwa na deɛ wɔde bi deɛ nso wɔwu kura no a wɔsɛ ɔbɛtena ase da biara ti Onyankopɔn anim yɛn ne yɛagye Onyankopɔn deɛ wɔnyɛ ne yɛfrɛ awufuo mu no yɛbɛtena ase da biara owuo ntumi ɛnsa yɛn da biara da mo yɛhwɛ yie o Kristofoɔ yɛka ne kora kyerɛ wuo wonyɛ resurrected
yɛnyanya ne ho mfra awufuo mu na woka awufuo no ho de a hwɛyie wa bet anyanyame asam na kyerɛ yɛn otumfo nyankopɔn de asaka sie ɛma wo ɛnɛ wa behyira yɛn ma asɛm yi hu ɛne ho ani gye nhyɛ nyankopɔn nkosi ase da bia ɛda wase o Yesu din yi mu amen.